Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyim, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo ɛndra His Excellency the Vice President Doctor Bawumia de ne nsɛm bɛtoo dwa. Na nsɛm a ɔde bɛtoo dwa no atɔ Ghanafo bebree wɔn akoma so. Meyɛ sure sɛ woatie nsɛm no bi. Nsɛm bebree na ɔkae sɛ yɛma no akonya a ɔno ankasa ɔyɛ bɛrima a obetumi adi Ghana so. Ɔyɛ man of his own. Ɛnyɛ afei na obi bɛ push no akɔ left anaasɛ right. Nti Ghanafo yɛmfa amambu no nhyɛ ne nsa. Amanfo bebree ɛrekyerɛ sɛ kasa a ɔkasae no ɔka de etia NPP amanyɔkuo no because His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo afeeli. Daabi. Nsɛm a Doctor Bawumia ɛreka no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ mo Ghanafo na mo se NPP afeeli but NPP fo mfeelii. Ɛna afei nso mo kyerɛ sɛ economy no ayɛ basaa nti ɛyɛ Vice President na wayɛ. Ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔno ɔyɛ Vice President ɛwɔ mu sɛ ɔka Economic Management Team no ho but ɛnyɛ nsɛm biara na ebia ɔka a ɔmo ɛfa ɛno ɛnkyerɛ sɛ NPP ɛfail nti Ghanafo mo gye nsɛm hunu a mo di no a mo ka asɛm ɛde ahyɛ obi n'ano no His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛnfaili. President biara ba ɔyɛ n'afɛmide nti adɛn ɛna mo atu mo ani de asi His Excellency no so. Na abusuafo Doctor Bawumia de nsɛm bebree ato dwa. Ɔkyerɛ sɛ ɔbaa taxes ebi te sɛ e-levy tax obeyi afi hɔ, gambling tax ɛda so obeyi afi hɔ. Ɔde nhyehyɛe ɛbaa ɛma galamseyfoɔ ɔbaa botaeɛ a ɔwɔ ɛde ɛma ɔmo. Afei nso ebi te sɛ national service ɔmo ɔmo wie sukuu ɔmo national service no ɛyɛ choice wopa wobɛyɛ wopa wonyɛ. Ɛne nsɛm a ɔde to dwa de bebree digitalization wotena wo fie na woyɛ nneɛma wɔ wo phone so, passport koraa wobɛtumi ɛde wa apply for passport. Na ɛhɔ no nso na yɛpɛ sɛ yɛka sɛ Vice President Dr. Bawumia passport ne de wobɛ apply o na sɛ ɛbɛba no ɛne ne asɛm no sɛ Ghanafo mpanimfo mo de nsɛm bi ɛɛto dwa a mo make sure sɛ sɛ mo mo implement saa de no a mo bɛ make sure sɛ saa office no so mo na mo ani akɔ hɔ na mo monitor saa office no because ɛyɛ ɔmo abufu sɛ wo apply wɔ phone so na wo mfe nkɔ hɔ nkotua bribe na ade no passport no koraa wo nsa nka ne ndɛ anaasɛ ɔkyena. Nti sɛ wo wode such policy ɛba na sɛ Nyame yɛ ade na Ghanafoɔ to aba ma na wo implement a, make sure sɛ yɛ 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 apply wɔ yɛn phone so a ɛnkyɛ ɛwɔ office wɔ ɛbɛsan so aba because blacks adwemmɔne wɔ yɛn tirim. Ɛne nsɛm bebree na Vice President ɛde ɛto dwa. Na Owura Kwame Nkrumah te kɛse ɛna odi ahenkan a wɔn yɛ adwuma ɛwɔ Despite Media wɔn ɛkyerɛ sɛ ndra nsɛm a Vice President Dr. Bawumia ɛka no in fact fantastic, onim kasa paa. Wɔn akɔ wɔn adwene wo a wɔnte ase no kɔboɔ mu na mente ase sɛ Ghana hanom no woyɛ journalist, even woyɛ ordinary Ghanaian na woyɛ NPP ni na wokasa na NDC fo ba bɛbɔ wo wopɛ sɛ kyenkyen a wokɔ support wɔn mo party nso nyɛ party bi a ɛsɛ sɛ nipa sala ɛkɔtɔ aba de mu wɔn. Nti sɛ woanya wo NDC na wodi akyi a di akyi, obi nya ne NPP na odi akyi ama na odi akyi. Wontumi nso obi ketee sɛ ɔnkɔtɔ aba ma Mahama because NPP fo atwa 8 years saa asɛm no montumi nka nkyerɛ yɛn. Nti mi sɛ wodi m'atɛm a mɛdi wo bi, wobɛdi m'atɛm a mede w'awofo bɛdi w'atɛm, wobɛto na meka asɛm na wompa atwam. Wontumi nhyɛ me sɛ meyɛ NDC ni ɛna wontumi nhyɛ me sɛ menyɛ NPP ni. Owura Kwame Nkrumah ti kɛse sorry odi ahenka na ɛkasa na ɔsɛ waka wo a wɔpɛ no bɛbo no onim nea ɔka because Ghana fo ɔmo ase ɔmo ano papa titiriw pɛ NDC fo no wɔ social media wɔka asɛm na ɔmo de wo gan wodi m'atɛm a mɛdi wo bi. Yɛntie nsɛm a Kwame Nipa nka wo. Ba me de senior lawyer no ma o me impress me. Oh yeah. Me de meka wa wonte ase ma kyerɛ ma dwen. Ma ni impress me. Yɛ ɔmba bɛ yɛ wo no. O na me de fa me ho. Ah. Wa wo do de bɛbɛ bia nso a very impressive no. Ɛwɔ se yɛsɛ bɛgyina ne yɛ dɛ ne yɛ ka. The man did very well. So well. Ɔ touch on certain cardinal points a akɔ akɔyɛ sɛ ɛyɛ heartbeat of the good people of Ghana. Nsɛm bi wɔ hwɛ ex gratia ɔbɔɔ so. Ɔmampanin tumi ɔbɔɔ so. Constitution a yɛyɛɛ just for stability for our democracy anaasɛ political stability no ɛno nso ɔbɔɔ so. Ɛna ne visions a wɔwɔ nnwom ɔpɛ sɛ ɔde tutu akwam e-levy a ɔbaa ɔso wɔbɛtwam ɔwɔ so sɛ tax net ya na wokan sɛ wɔbɛnya fixed rate bi, flat rate bi. Ɔkeka saa no ɛbɛ ofori atatɔ sɛ hwɛ deɛ ɔkyerɛ. Ɛne wɔkeka e-levy a wobɛtwam no yɛasoma sɛ bɛtwam ma ɛ so. Nane ɛyɛ lawyer mekɔ aba ho. Kɔbra. Mate sɛ president ɛyɛ reshuffle. Ɔde Mama Patricia Appiah the high rate of um, duties that we pay. And he, he might have recognized that and said that he's going to simplify things for us. He's going to make things flat rated for us. Uh, make, uh, so that affordability and then expand the tax net. This is all that we have been saying all this time. And so it's very important that because uh, um, it's very good that a leader should listen to what My his people. respect. That's all Reverend democracy is. Dr. Gatti ɛna ɔde saa message yi Eh, ɛde abɛn Reverend anɔpɛ mpakyɛw good morning na ho te sɛn ɛyɛ kyia wo ɛwo maa ma adwuma bi adwuma no mpakyɛw nyame yɛ adom a ɛnɛ ɛnaa ne nɛ ɛɛ yɛbɛhwɛ kowa de kowa kowa de kowa yɛbɛyɛ na yɛayɛ ho adwuma ɛde ama wo papaapa ɔse I confess ɔse I confess I love you guys The way you work hard for the party is fantastic. Your reward will surely come to pass. Wei yɛ ma Doris Obobi ɛna ɔde saa message. N'ani kum so ntumi nna. Abawa sɛ good morning Ghana foɔ nyinaa dawuro you and your team. Uh, mo yɛ too much. Chai ɛna ɔde aka ho ɛde aba. Look, my mo Kofi Bento aba so. Gordon. Ah, Kofi Bento. Ɛmɛ sɛ Mr Money asɛnde Kofi Bento ɛyi aba. Mɛ yɛ mo Kofi Bento aba so. Kofi Bento yɛ eh, vice president. Ɔno na yɛ substantive vice president ɛma Imani Ghana. Ɛnyɛ- Imani Africa. Imani Africa sorry. Ɛnyɛ nea ɛsɛ ɔyɛ honorary eh, Eh, vice president oh, wan. dabi, dabi. Nti Kofi Bento, you see, Kofi Bento ɛde ne ti ato line so ɛ fight for a a friend is a very honest person mm -hmm. Dr. Mahmoud Bawumia no matter the attacks ɛno na mi nso ɔkyerɛ biribi ɔsɛ sɛ mo sɛ mo ba deɛ emu bi wɔn mo ɛno petrol anɔpa biara so energy no gyina mu mo ba yi gya de bɛ hyia mo baa Kofi Bento ɛyɛ obi a in fact wadi Dr. Bawumia ho adanseɛ papaapa ɛɛ Dr. Bawumia ɛ ɛnyame ehyira nhyira no nti Professor Jampo sɛ ɔsɔpɔto jɔ Mahama Mahama, onyina nim. wɔnka Onyina nim. wɔn ntumi o onyina nim wɔn ntumi ɛɛ Kofi Bento as a principal person ɛndura mi kinkan Dr. Kobi Mensah Facebook saa ho gbɔdɔ anka mi yɛ Afa no, ma nwoma sua- Professor Kobi nwoma sua so ma Kobi Mensah mfa so. wɔgya school awo anka mi yɛ so Ɔba nwoma ndra sua so ma mfa so. tie sɛ ɔka sɛ ayi Dr. Bawumia nsɛm a ɔka sɛ 24 hours ne nyinaa no ɛyɛ services na so deliver service ne wie a na sɛ ɔwɔ ɔda aduane online wie a aduane yɛde bɛ send you through the internet na wadi ana na mɛ sɛ papa onyansa wɔ fam ah na ɔmo a ɔda aduane no gbɔdɔ PhD patro holder. ɔwɔ ɔda aduane a eyi a ti Ghana ha yi ɔwɔ ɔda aduane Wodi wɔ internet no so awia ana? ne srɛ ɔwɔ ɔda aduane awia yɛde fɛ internet mu na ɛbrɛ wa ana ebi a saa nnadwo yɛ no na ne ti sɛ ɔwɔ ɔda aduane awia ne yɛn fa nfa internet so mmerɛ wɔ deɛ a ada na ɔda anadwo yɛ yɛde bɛfa internet so de abrɛ wo mewɔ ne picture bi a ɔne ne boys bi ti baabi ɔne NDC fo no didi no ɛmu didi no Oh, mewɔ mewɔ me me fa ma Asante Oh, Kobi Mensah. Ah, baako ɔyɛ so na ame- na adwoa ne sɛ n'anim anaasɛ awoya no kɔ ho no you see mo yɛ NDC fo yɛ nim sɛ wo hwɛ Kobi Mensah NPP baayɛ na onya wɔ consultancy contract ɛnyɛ nko a na abɛyɛ adwuma edu baabi no na ɛsɛ obi nso yɛ Ɛyɛ bi bi. Na saa ɛyɛ obi bi bɛyɛ bi a na consultancy contract na ɛdi firi ne nsam no gɔdɔn Bɛdwa. wafa ho tan ɛmɛ ne wafa Bawumia ho tan a o consult ma NDC fo Mahama yɛnim yɛnim sɛ ɔyɛ consultant ma Mahama yi w'anim na obiara ho sɛ me Kobi Mensah me Professor ayi Jampo mayi m'anim meyɛ NDC ni ɛntetɛ sɛ woyɛ neutral wonyɛ neutral Meyɛ no ayi nwoma. ayi doctor kɔ ayi Professor Jampo ofi mi ofi mi kurom o ɔsɛ ofi Larteh me meyɛ meyɛ Jampo. Guani ɛn Jampo wofiri ayi ofi Larteh nso ɔyɛ ɔyɛ Fante kakra ne la la half salt half pond yes ɔfi Akuapem Larteh nti ɔyɛ wɔn kyerɛ sɛ ɔnkyerɛ sɛ ɔyɛ NDC omi ni ɔntura no mu tuo sɛ me support John Mahama Mahama. na so that people will know how to support deal with you Eh. support but wahyɛ Mahama. da kɔsi hyɛ academia akyi Akyi na- meanwhile de woyɛ nso ɛ naked politics ah Wowie no without wakisi nkurɔfoɔ principles violently violently wei yɛ asɛm ɔntie have you been killed violently violently before before hey wokɔ pan na no As a lecturer. woyɛ tie ɔse good morning big guys ɔne nipa ko yɛ big guys bi ɛni Honorable Clement Wilkinson oh ah okay Honorable ne twa big guys anɔpɛ yi Na na bukura na me hwɛ hwɛ na me hu no. wahu no wɔ hɔ wahu Honorable Clement Wilkinson anɔpɛ good morning to you ɛyi nano ɛyi reshuffle baa ne nkurɔfoɔ ɔmo hwɛ mu aa sɛ ɔmo hwɛ Ga West asɛ wei. ɔmo hwɛ asɛ pass question ɔmo hwɛ mu aa ne di nim na ɔsan aba n'akyi afei mihu sɛ baako abɛtwerɛ Facebook eti out of 260 MMCC MMDCs no 24 pɛ na woyi ɔmo adi na mi sɛ weyara weyara ɛsɛ Honorable Clement Na nka Wilkinson nkyɛn nipa sɛ onyi bi nka ho. anaka ɔno anyi bi Ɔno nfiri anyi mu bi nka ho. I see, I see, I see.